nanom ena Dasebre Osei Bonsu otoso mienu ono na no otedwite dwaso ohenkese a Asantehene otumfo eniwa na wo hwe akire enam se na nanom ekọ eye ekranti no se ya kasai de odampem na ansa na mede na yiyu ne beba no ma memfa na bakosam kakra ento asoe oba bedi ade na ye August ewo afi 1996 enti watena konwa ne so abesi April bosome no ewo afi 2025 eno onyankopon to nsa ede frɛ no abakosam kyerɛ sɛ Dasebre Osei Bonsu wono ne ohina besemfie aduokron ntam ni no watimi adi aburu emfie nson ewo Asantehene Mampon akonwa ne so de etesa ne sɛ oba Asantehene Mampon a adisubusia wo mu di ade no wo mo feku ahodo enum ena obi atimi die enti kane no so mo de obi siso a na feku ofofra sori obahwe no na omatu na de no so na Dasebre kra na nipa bi sori ya na nkompeso mutu no sabre na opem so Asantehene aba ena okatom se debi ne bra so de o makwan ema wensi abakosem biem ene se Dasebre ne ohina wotoso mienu a ditedwa no wawu woso enam se Dasebre Osei Bonsu a wodi kan so ewu wo akonwa ne so na se yakasem wo mo aya amamra ni amane ede ne tompam efri na no memenda na memenda na yiyo no ehya ase no na nanom atrankonwa wo Asantehene na nanom aba ahemafo Asantehene ena afe na nanom a wo mu firi mantam ka ye nyina na wo makwanya wo mo ede wo mani ebehwe Dasebre sede ya ye ne fefefa wode ekọ na nanom ho ewo nse do ade chindro kwasiem so to asusa na enadwo ide wo ma shada de si wo se Asantehene nyina dra His Royal Majesty opem so te kokoso otumfo se tutu otoso mienu wone na hemfo agodo ena eba owie nso a Ghana Mampeni His Excellency Mampeni John Dramani Mahama enso ebeba na oba ono so ne aban mu mpanifo ahodo aka ne ho aba entimi nua se wo pa ni behwe ha yanka bambonsam che so mayiri mu dendenden na se yakasai enche kra wopem so beba bedu ha ne nkrofo a wone omoba na dikan ena o hwe VIP bus na bebro adue no ena kan ketua private cars kra de enka enti ebetimi asisu dua kase Asantehene nyina ena ba Asantehene ena se wudu Asantehene Mampon wa kire se ekro nani adane de wu yetum ene ko ene enipa ekrukura ba ha wo hwe nkran mantem ampanimfo mbesi na nan mu ni wo mo wa ha wo be hwe no obi efri wa na waba obi efra mantem na waba enipa doso papa na enchakra de yate ne se ebra enkofo mu di otumfo ani mabedri enche otumfo beba otumfo nso ba na odenani behwe yie na Ghana Mampeni so ba na ono so de ni behwe wie a na je se ne beye da etwato bedra na dwobre no ombepe baabi na omakura na na chi kura na wade ni nuaba ema no ene ye kasai Ghana Mampeni wo wa huntie mu ni kosua kase ewo fikire yi ko ye na nadokua na sayerwa kwatakwa hine tia yi paso na sande wo bekata wonwa ni hia mana kwakura yerwa Mampeni wo wa huntie mu so obaye wakuta ni sam tete sikano 2 billion and Nesika for 200,000. Immediate past President of the Republic of Ghana, President Nana Addo, Jakwa Akufo-Addo. Sabia what's here no. I'm so good. So the one you go and I began Akufo-Addo. Ghana Mampeni Dasebre watching at home. What's in there? We sign a car. Ukraine some Ghana Scatadano 2 billion. Madam Majodija, where we sign a car in the group. But 2 for the mass. You're a chairman, whatever Mamma says, Remy Remy, dear CBB. I want one now, Prema Osei Pare, former chief of staff, and also 10,000. I dear what Emma Abusiasi and Franca Yasim Patanka from no. Madam Group, one day now, Fremont Pare, former chief of staff. Also, see Mampeni, also the. Yo, Otufu Achame, Madaroma, Mufamason, and Family.
Yo, Amadi Sana Mamponghene Baba Bechia Ghana Mampeni and Ghana Mampenia Mienua Omo Ahomijim Nama Mamponghene Nana Jakuma Dufiotosu Mienu Dufiotosu Mienu Obaba Bema Ghana Mampeni His Excellency John Dramani Mahama Asantehene Mamponghene Nana Ajakuma Dufie Aotosu Mienu and then Nana any upgrade if it's a Osieneba Nana Asore say Obaba Magana my penny His Excellency John Dramani Mahama Akwaba Osiabema a former president His Excellency John Ajekum Kufuor and His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo your former First Lady Nana Kunadu Ajimai Rollins and so Ewaha your former Chief of Staff your Mame Akosia Frema Opare Suwaha Chief Justice of the Republic of Ghana your National Democratic Congress so National Chairman your Johnson and Siedun Ketia Nana Himasi Odamase Moba Bijano Amana Yefe Adia Towenia and Yawana we Macha Nana se Mudono na Mudo Mamponghene Mudo Asantehene Tiadamase Dasebre Osei Bonsu. Welcome to Oko Dasebre Naso, Dasebre Eshrano. Wababa Mono, Wahiradi Kakasachre no Kane, Ane Dasebre, and Tenegana Mamponghene, Yellow John Dramani Mahama, Nanebripa, Casano. Yera Chiame, Wadaruma, Ebru, Messas, Renidia Casa. Mijrahama, the immediate past president of the Republic of Ghana, President Nana Addo, Dankwa Akufo-Addo, Ghana Mamponghene Wahum Jiamu, Wankabianshem, Anciento, Ariamo, and a Bamu Warden a Paka Cassiabasi, Warden Asiana, Contanono, Agratopre, what you want for my other chair, yes, Samuati, and yes, now what you done and no Mamponghene Kontonchi Muhuniema and would see a timu. I the back I hear someone anymore ye Ghana Mamponghene Wahum Jiamu de Niama Baye and ye Katana Kuntachi crack. The Assawa Yabia Kukwan to a bedroom. Wayano Kukiamu and Nano Mamania Quanso Naswa Pim Swatia Paswano as a Sua Sibi bin what the Trakotokoyene. Ghana Mamponghene Wahum Jiamu say Yakika ni akakama dampai and our funny day chankosia the kosia of ya ayana nadokuya na sanidisia of ya adia na wamejina bejamu maya utasam anaya nibrida kasia Ghana Mamponghene Wahum Jiamu wacha mapiasie wayuko sachi hapo manana sasa kroma for the boom ayakania kiabaka sagana sika anadie Akufo-Addo Wahum Jiamu no na ya Akufo-Addo sweating money aya Akufo-Addo pocket money titi sikano 2 billion and asika kufrai 200,000 the immediate past President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo said ya wasiano no Addo shoba waya die manusipa ni akwa yema otufo ho ni ya na kwadinkra ya Dasebre Yera Chame Wadama, Ghana Mamponghene, Yera John Dramani Mahama, Wasre Kwai, Akwamuna, Na Ghana Mamponghene, Wakotra Yera Asantehene, Anidia Mada Bambofodu Mumwa, Na Akwamuna, Na Ghana Mamponghene, Wakotra Yera Asantehene.